Friday. A free KUMAWOOD TV, Amansane, Yena Yedimu. Yititi Yototoma, Tambone Bossy Adeba, or Bossy Bale, or so Bale. Bale Coco, or Samamitiane, Kosokoto Papo, Midiani Pike Sapa, Kumasi 1, and Rakrani Uchena Joe, and so you die. Keep on watching KUMAWOOD TV. Yenia ye diem, Yansu ye DNA, a power cream, a cake. Crow! KUMAWOOD TV. Na se na mama kwa abasa mo hwe ye KUMAWOOD TV. Abono so apon semanum. Ewi ase na okwadwumade na edru so ye ne brew no. Ka un. Eh, mi ano ho. U fa ne sa di arsem. Obja un fa nchame. Di edru so ye sunsunsem. Ye di ahinta wa ya asesere mu na de brew. Mi ambedi dwumade ye hu chia me no. Ye frem ku first bontin which my friend is kutu yi pebre. Mejo so. E sha ne so. Abrabo no Debi ameka yense achewachew enimdie aye gifre empanifo bi ni wona se bi mobo bra no ekodum pempenso bi no na yeji afutu firo mo debi ameka yense akora ye wo a ye gya ne na na wo hwere omo so anaso omo ne ye na omo futu no na yeji bi firo mo ye de bobra no etebusua ka ho ne ka me ho na obi su nka ho ne firo bi na obi mfiro bi wate na ye nyina no yenye se praya sebi ya chimu no na ye fua meche se baako a entimi mbu empenifo so yi baako ebu wakabu ma embu enyina ye mfanye efutuo ne mfantu ekodudwum na daachi bi no aboaye de bia meka sasesena we se unimde miminimde obinimde what I say said obi ko chemistry be biology obi ye physics no no aha ni akabom na be scientist and scientific sa ana mehwehwe furu se be kabom na ya ko se epo se de wotene na denzu atene na nkobra atene na ofia atene na wi atene saa na esutene nyina ka obom akogbo epumu no na be eye epo no ne hu ye nsuo nyina ma na be epo enti ko Facebook nten eskuto yi pebre no me na ma fiefie mu saa na mkohia eye abna ese epo abna no enti abusua ene ofaya obeka mensa wa ase ene betwetweko enkomo de enta wa setenem no de enta wa na dwuma mu no e no so de betufo na nyina ya fa bibia firim ne wiase no e na wakwa ofa wa ase yes ebre no e be kwa ne chene na twetwenkomo agwa yeah mo kwa ba yeah bibia wakọ de oh bibia wakọ la nyanko adu sa yeah ofa o visa oh me wo aduonum 55 years wow Ubi ya paya nso bobon paye. Oh. Ewiase no enema mienu na ewo ho. Ya ma meka se enema edi nka no mechia etiefo ni ahwefo. Ya frame ofaya ebubonsra. Na obusa me se be ya paya na se mebon paye. Nyama mienu na mehu se wo wiase. Saa nyama oka nyina mienu nyina wo wiase. Apaye no eye onyankopon ka kire enipa nyina se bonsam no amede na to muso wasase wo susu asase fo mu wie ana onyankopon no so pe se wo se mommom paye da ana manko nso hwem enti apaye no ye yi apaye no ma ahonhom atumi no nso te enka no moba eba beboa aha ana ye bompa ye nso ma nyankopon so abofo eba beboa ye wasase so no ya sase so we no tumi mienu ne eye adwuma eti tumi ne mienu a eye adwuma wasase so no obia sese uhwe ye wo bonsam afem no ahwe ye wo nyankopon afem wow isa so mienu nyina so mu tuaka sa oh yes obi beka so nyankopon de on de ofa no boa won to ntem ofa no boa won to ntem papa nan bebre aba bonsam timi ya ni hwe nipa ne bi won fiu no wo hwe ha pato kwa koto nyankopon so abofuo omo abofuo bi a onu nyankopon de no wo mu tirimod wo mu fiaka onu no bi beka nse ho de ne ye bonsam fo de ni bia But I say, Akra, Ubu say, Ofaya,
adwuma bɛ na ɔyɔ ɔyɛ odifo ana ɔyɛ hwan adwuma bɛ na ɔyɔ na adwuma no mfie sɛ na wayɛ a ɛnɛ yɛhyia no ɛwɔ yɛ ewiase na ɔkɔ dwumadie so that's ɔfa yɛ bobɔ nsra yɛ obi a me firi kontan se kɔkɔ dɛ na me papa nso firi ɛyɛ kontan so wɔnwe ɔnwe me papa fɛ no yɛ ɔkyampɔn na ne yɛde fɛ no yɛ yawkete okay ɔnwe wɔ na so mamfa saa akonya so nka nkyerɛ ɛyɛ tanakɔmfoɔ ɔnso wɔnwe wɔ kɔa no so a sɛ tanakɔmfoɔ ɛwɔ ɔnwe mekyia ɔsoro kokwa so ɛyɛ na Steven kɔmfoɔ Steven kɔmfoɔ nyinaa ebi frɛ obi ya kofi na na pagya ne mu a ɔde Steven kɔmfoɔ de ebruni abafo mekyia yɛnto aso yo sɛ yɛtoa so a me papa efiri kontan so wɔnwe yɛfɛ no yɛ ɔkyampɔn dina mu taade frɛ no yɛ yakete waka nkyene agu ɔnya no baabi kɔ papa yɛyɛ ana me maame nso de amabrago ɔnso firi kontan so kɔkɔ dɛ hɔ a ɔno nso eno brago ɔnso waka nkyerɛ agu saa ɔtoa nananom enɔmba na me obi a me maame ene me papa no ɔmo wo me me nkoa do na me nua ba panyini wɔ hɔ ana ɔno nso ofiri mu okay saa nti sesi ane de me maame memu no aba bɛyɛ me nkoa dada bi ese tumi ode dabi ma ko de sa me nya ne se ye wo mo ye wo e baako o mo ye baako fo wa asase wo se so me nya baako fo obusuam o na sisi akwa me no ka sei me busua me fa no emu ho no de me na me da wo ma no me ye busua pa yi oh okay I see ye busua wo kokko de ni nyina ye wo ye agona okay agonafo ye akrabo na yaku mo manwate anwate mona sebi obi nyam onim nyam anso kra na se mudifo kra mbidibem na se etore bi akasa nso no eye adwuma wo enema ebiem oh yes ese ba abro no kra kan akasa ho afem I see oh yes all right o pese ke ko wa kam no mefa ye to ebo ase ye ko woni die me pese ye hu ye busu apanyin no ewo ho no eno no yaguna abusu apanyini oda aguna no a ye wo kokko de ho no ye nyina woda ya no I see eti se yeyi ekoye abusuam na ye nana no mo fm baabi a abusua ba miensa na eye sa aguna abusua no wo kokko de no na me mafemu no e de me ana me da wo ma no okay ese asona abusuafo opanyin no asuna busuafo abusua panyin enye eneme na me wo abusua no ye de enti ye kan na abreburuku abusua mu no me na me ye abusua panyin sense abreburuku no wona na wo ye panyin na me na na fie menu no edi na kire me na na fie menu no ade di abreburuku na kire no mo ye ma me fo mienu ana na mema ana na ekon me ma me na ekon ya ne aye kan ya na sa santimu no ya ne di na bi enti no ye ka ni ye ka ema no eso ko o ma menton mu akoba enti ba ya asuna ni no enya suna agona sorry enti no ye na afie menu ani abrebuku no ana eye wo mo fam no me da o ma no am ye busua panyin oh okay ti bi dia busua panyin no ho na se bibi ni na se etra me so a ana me de ko agona busua panyin no ho oh okay what ma say dia afre matias obi sa se adwuma be na oyo o fa ya bubo nsre adwuma me ye first na me pam atade oh yeah okay no fashion designer ba ne me nyina de pa me atade se mi ana me pam atade ya ye pam de mi ame pam ma de na pam ma ne me nyina me kire ipa no bi kura ana mfi mi ye carpenter nso kakra ye carpenter dwuma nso mi nim carpenter Yesu Kristo free wa ona wo Yesu papa na ye carpenter ni ana papa ye carpenter wo beja carpenter dwuma ko okay na sare Yesu no ta ben o papa mo nti e de yo guru ne ni so mo nti Yesu Kristo free wa ona wo me dasi ye Yesu Kristo na ne ya e de na je se no mi ye di bucket wasa mo thank you piao na
ye e wo mu ne say bi free sa carpenter semunu mu no ana me hunu se funu de daye adwuma nso ede me de dafunu o de dafunu oh ya efunu se de anu ne ba adwuma pa na mo mpa ebo ne sen e ofunu adwuma ho so wo soro no pa na wo ko adwuma obi abo mpa yesese bi oduma nkoma no onto nhira pa onpe yedie ma no na wo so ko adwuma yi no se bi ko pe funa rakai me de dafunu mi twa video mi ton fundaka sa nyama mi ense nyina so no to wase o ba ko foi o de creator o sisi funu ho wan so efunu no okuta eye camera sebi o video funu no ade ama eye wona sebi omode hye na to form no wan kasa no o sa ye mocherman ya sebi o sisi funu ho e wo ye hospital bia ese won kwa okuta eye ade miensa na odi udwuma e wo adwuma fundaka uhwe nso a wasa beton fundaka no so aka ho na se kase ewiase enipa da sani se utofo ma ade a utofo no ehu adwuma no ade mense we nyina no okura sa adwuma no a ode ye abrabo nya ne sa sa nipa owu a ewia hu hia yes asa be basa no na mebusa wo se ewiaso bia ko dwatonde a osre ne nyan kropon sebi domo mra sebi benya eyekudi ana sempo kapre o de hwa busua mo so mo mpa bo amode ko edwaso no ene sen yo me da wase so obusa me sa question we na nim tiefo nso ene ahwefo nso omo monitor na se omo tie sa senwe no ehu mwe ye omo taaka se frunidaefo egu nsa se enipa emu efrunidaefo omo adaka enso sa ye nyina ye nam ekwa ba akoso ana mekra nso de masafa nyina ne miense nyina video chanso se wono sa adwuma no so wonso yenso ye wombi na ne nyina ne se enipa de yentimi mompa ye se onipa da se ni womu esa se mimi ye nipa ne bia etimi bompa ye se nipa nwu a ebeye mi anase beye wo anase beye obentin anakoto debi na momu no die mimi nimu ne se onyankopon pese no bo nipa se wo si eye da ya onipa ye beka wo awe onipa ye bewu osi wo da ho maye esen wu e da ho maye ntino e ma me hunu se nipa e bewu na mo maduma me ye ne se me didafunu na me twa video yi na nipa wu na me ye hu aduma no enye ho na me pe na mo mawurade boa me ma maduma ye ntimi nka na ye mfa duma ma me ye sa na me bo me mpa ye ne fa awurade boa me ma maduma me ye me didafunu me twa video me tofu daka ye ntimi nka na ye mfa duma ma me enye aduma na me se ye mfa ma me ye na bati le nipa owuo no enipa de sebi obi ngata puto nhye ye nojo eye de ya enipa ebewu ene de ye papa hihye wono so kan last se wo se me bo ade me hunta de nyina ye na je se wuo no so wo mfaso na body we no eno a ewo ho no na enipa home no a wo se wo bo enipa to wa ho no na nkwa ho me bibia enipa ne da wo se na tie ana ye no tie no ne ye hu adwuma eti saade no so humi ni free nipa mu ana saade na ewu na humi wo nipa no mu a ni hu nyehu sa oh ya eti na mesi obutu nipa so no humi no humi gu mu ana obaba ye okratiasfo eti okratiasfo no obeye ye no ana ye de ne na wo humi ni free mu a nakra no wahwe no ho nakra no ogina ho no hwe body no eti won wo dwudwiri hu se betiasie ni ye ka se ewu nipa wu no ofuri asase su we no sami so maka bi ahwe obedi sa body no obedi e kire sa oh yes body be to care mu so owu fie so owu hospital ho ogina ho na oye sunsum oye honhom eti mra wakwa akogina no wu ufo ni wa wu hu no oh yes but when we hu ye
no hu se ono wo be so ye mu a eyeye ani ensu ye koso mu a eyeye baby obegina no ebetuma kofa wa na ebetuma kugina wo gina ho enso ehu no hwe okay because eye asem frama but what date said ye me no tiase na so tiase no wo dwene no wa dwene no kura Ojuma mukoya musomani ehu eya honhom no ana se bi buku peduefo bi ebo mo ban ansa na mabaye modwuma eye no kura se adwuma bia obi aye bia ne no ho anamo obetuo obi ya adwuma nyete frundi daye nko eye adwuma bia pata se enipa eye esrofu entina me de frundi daye aye no huhu eso eye hu sɛdeɛ yɛyɛ fa no na obi ɔbɛyɛ adeɛ nwanwa bia na sɛ ɔho ayɛ ayɛ hu funu na kɔyɛ adeɛ bia sɛ yɛ wɔ obi yɛ a nwanwa nti no wusuro nti no na ayɛ ohuhu yesu nante posoɔ no yesu hu yɛ huhu ɛtuduru tɛ bi kwade yesu ba ne yesu ɔyɛ saman because of adeɛ hu adeɛ nwanwa no ɔno wɔtumi yɛ etiye no funu no etimi ko ho no etimi deda no ama ye hu ayehu obi okura wasi wosuro obi kura deda funu ye hwede wa sei odoma kuma bo na ade no obo nipa wie no onenim do de hye nipa mu efiru adokota enenim eye sebi nipa kwa sebi eyare na o ma na duro efiru aba eye mocherman ono so beji efunu no na wosusu yi eye de ewumu a oso wi totwene na ebitimi so akora no yesi se enipa wu a na asai ana se nipa no unya eye okratasefo bi ana se ya sanfese aye asai eba mu nsemu a asai ana se awo amane ne amamre bi a boyi a enipa da seni no ana se efunu no ebushentimi fa no etimi koyo mama ne medical ama umu ya ene se enipa wu a wonsai dio ewu a wowu ne de ye medical aka se ye hia wasase wo so nti wa free so no wasai afri ye ya sase so asase so no wasai free so but body ne de wonsai obi be ka se ade no fa ye bubo nsra ka se body ne de wonsai mama nkyerɛ wo sɛ efiri nyankopɔn hɔ kora urade nyankopɔn ka kyerɛ yɛ sɛ so nipa wuni yɛ nsie wuyi a wɔpɔn ba wɔ nimonyam seno oh yes so efiri kora sɛbi yɛgyegye no ɛyɛ ɔyaw mu kora na papa nyankopɔn ne kan yo ɛno na duru tam bi na sɔfo bi akɔgyina hɔ ka sɛ ɛnɛ saa ne nyankopɔn no pass eti ɛwɔ nyansa sene nyame yɛyɛ ne ɛbɛkyerɛ deɛ nyame wɔnka eti nyame bu ne bɛsɛsɛi eti onim sɛsɛi na wɔno wɔ ade ne pɛsɛ kasa me nyame yɛkyerɛ nyame de wɔnka wɔsɛ wɔ bible no mu sɛ onipa wu na yɛ nsie ne ya wɔpɔn ba ɛwɔ nimonyam seno obesi wa anyɛ otutu ye ya anoka obi ebe ntutu ye onyame aka bɔne bia wɔse nkɔ wɔ hu nyɛ wei no bebu waten to enti no sɛ wɔno wako bie na no aka sɛ nipa wu ni yansie wu ya opon ba wani munyam sono kyese nyame body no oba wonu bra obre papa me ba ha na mfidie wa hai na bekeka bubu a o be me ene yehwe onyame body no odwuma kasa awofunu ho no de na moyi efunu enwoma be na moyi firi ne mu na kwan be so na musiesie ne ho ye de ne se abusua ye kan me twe wa adwun so akɔ kabusua bi a wote ase akora ne ye mfa sika bi emo ho kasa register we bi fra fa ko yadwuma ana ya register we de fa ko hospital na ko hwe ho yade papa me ka kyerɛ so wuwu si yakim ni efrefre obi bi kura wo mu fie ho we sikani nsam wo bi obetuam likabati si a dekre ebira me pa kyerɛ wo sɛ etiefo ye tia efunu no ehu hia ezifunu de eho nya efunu ehu hia wo ha na ka kyerɛ wo ade ti na busua sabe na ko die efunu ho agorɔwe papa me hu se bi meduma me ye ya che efeseni enfia duonu atwam awo ya duma ne enfia duonu atwam mu a to the good years oh atwam bebre na sa na mpesa me ka no wow na ya oh na bi hunu se abusua furu hu hia yesini bibia agora
kwa yɛn fa funu ko yɛ bi ni yɛn charge o sɛ na mo fa na mo nyi funu ko si ebusua ma mi efura ka ba bi dɛ mo ya ebusua bɛ na yɛ za ti funu no ada ni yɛn ka sɛ onipa wu awie baba yɛ funu de da efo yɛ bɛ charge sɛ yɛ ama busua e ka me kyerɛ wɔ empa yɛ de baaye mo mpa no yɛ mpa yɛ de baaye yɛ wia betutu akɔ betutu ma de akɔ wa ha mpa no saa mrɛ no yɛ materials a yɛde abɛyɛ yi no yɛ tɔ adeɛ ɛbɛyɛ fɛ tumi mi bɔ mɔden tɔ nneɛma a ɛbɛyɛ fɛ na mi de ayɛ adwuma no because of ɛnkɔ ka busuani wɔ mmea mi saa bɛ fam adeɛ ɛsa de akɔyɛ ɔfoforɔ deɛ oh okay yɛ atotɔ nneɛma no a sɛdeɛ ɛbɛyɛ hɛmama busua no ka so o apɔta pusin o wɔyɛ fɛ o afei yɛde kɔtɔ mpam so a wofa kɔtɔ tare ɛyi sɛ meme pam ataadeɛ nyam saa pam efunu atade no ana pam suit na de nyina suit ni nyina ne eni kente ne de show nyina no wow me ka kyerɛ eti deɛ me kyerɛ wo ne sɛ aboɔdena deɛ na busua bɛtɔ no saa mmerɛ no na si ye de kwa de fa niema na ade na say no ya dodo na gaza ade na say ya fa na ka kire o eti mimi nsam de ensay ya hwa de because oye mo kyerman oye mo kyerman na dia say ma bude bia no mu ne efuru ne da ya say efuru yuzu no otoy no ntoy na aka eye one ne honhom na ede what ne say obi to say hey eye agya yaw akra me nkoyi o anase efunu bia pro se mesra ogeme anase se bia obi aba e bia na munim se wawu ba wonya ne preko pese onwuye ama mo se bi wonya nkwa e wo ba bia wo ye adwuma pen oh se o busa me sa senwo ya ofi me ka kire o se efunu bia ni ho a obetimi asore wo sore a eye musuo yenya kasi wo wu na se bi owu hospital and doctor kayo so wu eni pass wu fie do to wa hwe ni mu a eto da bro kwa ye mo ba manfo amane ko mo hwe ni mu a ho a ne bi ewura ho no mo me okukudu ya ko hwe bebo for 20 good years ekekako ne ni mu no yemfo bi ma mortuary sebi o she fridge mu a na ni ate eye kakrakakra se monyo no e bia sebi okukuma ana sebi a doctor fo ne ehunu de wo kan we no de memtima ma wo se me kai mre bi ache kakra na we be kwai na ye umunyansi mochire na eye container aha ani e dia brantie bi ekokko share container no na brantie no ye se na ogu waji epa wotu ensio ana torres sa ye bona mra no so otuma ho very good ana ekoba say okogu man spray no a ya na okogu kokos wo diriti no a odi akoya adwuma no mo no ogu so no say ewura no aha ana oba ye no wo sa kwura amra no emu owura amra no mo no sa ga no no friend Peter yire fini bi obekwa Peter obekwai ana okowura amra no mu no a wo ye friend say woye yi no wo tu amra no na woko yi no baaye no na akwaru ntua yi so na chese wo nidi enti ekom kakra wom poison nso kakra wom ana fom nso okowura no emframa no ntimi mfa no ho se ko upside na chese nam so sare nti no okura fi enti ye pe no do ti ya ne se sa yi no abrantie no obi ko o ka se wo fi bushi ba ka so okotu eyi no mu kakra maho no kakra enti mumye nkohwe wo mu koye na chese go osai se eye koma that's how they can ya koma ya enti no e ba sa no a na de no to kemu fi ene da eyi no o mo de no free contact elia ho be quite from to Bekwai ana omde no koe ana bo chire ma bia do no wadi funu ba na afiri wono no wo be hwe se efuru na wu ana so omu yi o ho no nye na dwuma ne se wo be da ho no de ayi yawo wo da nam do wo poison or trip or ayi aduro ne poison
edo na no ma body ne say said the body no betuma ye kama ma no ntino wo twe a wo de paneɛ ayi no esa paneɛ no so etu wo twe ayi ni miza ne begine mu a no de awo wo body no no apiegum wo de bewo basabasa yes abe pa wo sre ha juma mu die no oh yeah pa wo sre mu ni ya wana mu nyenya mo se mo pa mu nua ho oh omo pa wo yo omo de aduro hye ho se ense onu na duma ne se wo ya de se ense ye wo ne nsem na num gaze san se bo chiri dozo e o ka se be kwai bo chiri udi funu ko hye wa na se ya na omo aduma no ye betia ne ka aduma no be se to we nie sa aha eti abrantie no nie wo nyane nyane o nyane ye ne de na ko ye container no eti mla wo priku mukukukukuku no ana wo say watinani uto wa wakia de yin wo no na fina okoye no ahom no kra no asa eba ni pe yanu oba ye no na ba bi o da de funu no sa na so de ye de o ba ya ne de wato o sa obi ba ye no to o sa container te say dem ha ana ni pa do ma ye wu o konta se district be kwa district tarum tan bi na fina be ka se be kura ne die o ma ye na abefo a okwa ye do say yi o ma ni steps na kura okwa ha ne die yeso ko se nim die no kwa nim eti emra wo ye sa o de danti no ha se kura ke kan pa bi titini pa bi ye chese eti yi no yi ye friends e obi o ti obi aba wo yi ohun bi adu o ti container no mu ye dai ye didi anu obi ye obi e no hwe no hu ta brantie no go bo modna e di brantie no e ko doctor nsem a che se wa ye mre doctor nsem wu ye no ta de no ba oh yeah sa di that is na me that dey no mu ho no sa me no ma me makọ ana me ko te sa eyi no minim kura wo free so na fidie so no sebi abusia no bodina ye akoka si ye di hie se bi kura no ma ante aha empe so na sa de na si wo wadwuma mu eti eno no ne mi ensi wo me side eno no ye de me ti de wo si wo side ana me ku se esi ompe no so de eno so de me kan kire se ebetuma pasa because ayi na call no hwini mu no enya mna no mo sa akwohye ye no ana ma okoko ma apart from koma no ye yi wo bie se ye de bedi dai ene first no me beto se ye de da funu no a na ye twa champon egu so ana se ye de body ye twa no a che no na ebu ye frene no kosa na wo da ho no ye de atenta ho sa aha because no to be I think say 2009 number Fox FM abrante bi no wadum ona na danfo ene ko ye esere so ene ewu ekofa na danfo omtwitwa body na omtwitwa champon de egu nu so ona bo ba abusu ane say omode hye na ye de efrim ansa na omode ne ba eye I think say Silion Hospital e wo kwala so patemu no anye yi ena ombefa de ko mochi okay enti saade no ma o body no ego eye mre eye kama se de be ya enseye se ade de seye be ba boa no betu ogu so aseye no entimi ma de champion ne saade ma no de de aye ana na first no so ne wo we break ye boa ye de afa ho anu so ma wogo na eno so eboa milk ya aha eti saade ma bi ye ya hwe efunu da tibi o be ko na ko he fridge mu no na ya ka kire wo se sa body no a abeto na ye bawe no obu wo ho a na me nko ne sa nso na waka kire wo se me ya ye dina na sa ye yi no me na metimi aye mu aduro sunku bi a me de be ka body no ebe ma ufu na efefefe onu ye busue bi wo mu sika eti de okoye aduma na ye na adwene se wodidi omo ho no de saade no de awe wo se eti mutia se ya me de se duro no beka obia so pese ne funu ye fe because ne nkrofo ne namfo ne ade a ye ba no
obi abe pese e kanfo say asemasi me kwoto wo ma me kwoto wo papa funu me kwoto ni nua funu kwoto desi wo funu no o na ye fe pa enti ni senti no bi abe ka bia wo ho ni atua ma na se ye yu free fridge mu a bibia nu wa ye de ya etimi ma body no eyeyi e hwa de bu obu ni odipa kokokokokoko enso so we she fridge mo be pie no no tututututum ye hunu kra ye hu no e de ne ba ne basa e modu no mo de wo no ana sa nipa no nyame be fa kra no e na oda bibi kire mu se onye nipa na bi obefa bibi efiri asase so de tiene se obu ho a na wote ase no wosra enti wosra no a wachaye no ye du ko ye fridge mu no wono no kokko no a wo ye ne enti mi nye biu wosu moja na eye adwuma no asisi enti ma wo nye kokko se bi na wo ye tuntum no na obu ho yi ni to fridge mu a wo e kokko enti re no etimi ye adwuma no be you go out to say kokko ono a obo so hunu kura wa yira obo so hunu de tebia ko etimi sisa obo so timi yare kese na wa de tebia na sisa enipa ye mobo oh yes say na say yes say yes why mobo enti no ye no be die nsem ye so pese ye hwe e ma die no eye fe enti ye nsem ye pese ye dress ade no ema ni gie eba ho eti mi ko de furu se ya metimi se me pesa me bo me ho modna ema eye kama eti ya ne ye wo bibi se yesi furu no na wo su de furu no o du time se ya de ko de afedi wasene ni mo wo sere enu ne ye ade wanwa bia no ba na sana utimi se bi se efuni onsere ba to asena no wosere de amde ye no manesere ye ni hwe ediye efunu no ankasa ne funu no ana o show saade no ma me be kirew efunu no ye onu ne show saade no sanse eye ade a ewo ho na ni sentini ye funu ko e fridge mu no ye yi no fridge mu beto onu a blog na che no nti ayemintim ade mintim a do wo se le bi aye ya enti ade beto onu a na busia ne fu ani bi se akwehwa no mo ba so di hu nkomo kakra funu se wo sie mu na nya agro mintim mu a waye blog no wonu hu no wo hu so wo mra enti bitim be ka kire mi ne kama mai na se die funu ko wo sie mu na no kra ye mafafu aye ba me kwa kuma to ye le ze yaram ta kana no emzo ngo heaven tin odwa ani igwa no baby igwa no na je de kwa ni se wonu ansasa no baby ade ni kwa sheye no wampo ko yin na blog na chi no blog no na chi no na amana kwa yesa eti se blog no free no ho no na ne ho no ogo no sere na ogo enti emre bedu se ye dia betumo no wo se ye ya de da wie no na sa me na go wo se se di pa no ye yizaru be gira ho o ya dio wo do ka sa mi go wa de da mi ma mi pa wa de da mi wo fei pa wa de da mi brai pa mi papa wa ye de kama ni yenso wo kaza ni yenso ani agi na die wo mu a ye timi ye bibia apo ye ni se fridge na free mu no free no ho no ana ama eti sabra no miji uzika bi se ti asika bi mema na asra wajedi o majedi ena musum twa man fo abe mi menam ka se mi ye bi da ndi mesro se wo a odi da funu se wo ye saaje ni bia mesro jai enye lukware di wa charge ni sky eji eso ni enti mfa kwa mi so a me ye metimi akai ni se me koye adwuma bi ana nipa no omu ya se tebi maami fo na se papa no pete mo funu befe enti tete mo koto me ba me si mu nyama me bibia kama ma na yefe because funu maami nsem e ma chese e ya chede nya me dia mami efuro sisi no me kame che e chede ade se obi esuro no na yesese bi efunu se bi inform pe omko a bel class na wo gisa adwuma na wo ye no wo aduro bi ana wo tumi bi suma bi a wo de adwuma die
medase ansa na meba question ne so no me pese me drop the bina na me wo no ebia no obi tie ho no pa se papa asem wo kan ne machia bi da ana wan kan so ansi na ma ha no enye se bia na me katu fo se obi ye sa de no a wonyai na me de na me kan se o mo ye ya na ma me fo no ka ya na me huru ya ne se mo ho mo de milk ana se milk na malt aha dia dia be tu di gunu ho ama ne ye mre oh pat wo mo dia ba de nya dia mesa ka se abusia ne enza mfanko na mto mo mfansi wo etimi no kure ni me bo milk na no bo milk na ba ko ano bono me ye me bo ano no na bi gina furu so na bi ye se because ni gidie no edi fa so bia ye di gidie ma no ho nto sa etimi nya adwene bi se nya adwene sharp se edi pa ni gidie no abo akoto sa bi se nya hwo mu nya ama me but ni pa bia convince o mo ma wo mo timi akoto sa de na ba no ma anye bibi anjero ma di gidie ni nti no wo ye ye de kura na ye de kura ma no ba be gina ho aka se de e na me pere kura ma nya ne sa eti se wo ye sa de ma nda no wo hunu se ne wo kan ya ampa nso edi make na mdi ye say no a ye ka ye na de mehwie milk na guo e fa na mi so mu na me no break ne nkae oh yes me ko na de no me tu moto ano me tu moto na no ana de moto no so ye nsa na ya ka me no mu ye bi jantentri say na de am ni ko funu no sa wo so ne be za be kire no me pa che say de aka no me edi mi go hwie ngu efunu so biye wana dabi ni fada se ni ana ye ba be yusu sa de no asu me wie ye no the way o muti wo kan ye wo de adi na ye kama oh ni fagidie eno no mfa hwe ma mo no egwo no na nani mu bai eno na su no ho no ye su no wo su no kuli dipa wada ho sei wada wasa enti enam sa blogo na ye bitini ana begu na ni ase ha afa ewu ohun an se aha sie na esane enti wono wokọ no a agwo na blogo eni no hu bio no a esio tire na ha de eso wo bekọ no afa wosu le ba wosu asama do wokọ no na wira ahu no wosu na wira ahu sei meda se eye ofayaw Mortuaryman na otene nka no se wiase ne se funu towa ne nse wiase no na wo kwa dwumadi na ode ebre wo no o se minka nchero se ababere boy no hwe wiase ne nyina no edi no se bi udi chefiri mu pa afena oboboka ayese de o si fi foforo no ntimi nja na ho de beka bia no obra ho ase na ode ba ama omudi ye ma ndi se bi nipa da se etiase a me no do no se awode wo ho a ye moa no o ne yare mu ni hawmu na mane hunu bi na otofom no se kasa ase ya ono die ni nsem no na nseye ono ne die na nseye abusia oso musen enche bia ne beja ahomatorfo no atum na ozo so wachira wadwen na asem bi echere ma adwen so ahane asem no akwa ade na so for promise asem sa efo no pay asofo oh efruli da efo no me chese ade na so for promise asem sa o ye mochire wo no de tumi no me nye danko mochire wo no bebresa ene tatite abusuafo ne koyi de ba no ye tatite say asofo no eye na efunu nsuo no ombaji koyi mudwumadi bi ebi atopen na to wa se na sitie ma adafo ane wo na omohwe wo no ehu no krodie efa eye sa efunu nsuo no ye tatite bebrebe na asofo no ombaji efunu nsuo na omde ya nwade omutim die bibi because to me team I say to me no onkoye ni krobe na wum nukure wo mu ne se obi ka se efunu tumi ni mu a no boa tumi de e wasasi so na efunu pa no tumi e wo eho tumi oho ne se onyankopon ebo ni wiase no wodi tumi hye enipem nipa ne ade a tumi no ewo imu ankasa because enuamu ne omipom no ne ade de ahonhom bi ana omukoi
wiewia wo ko hihye mu na tumi pa nkasa ne de ewo ni pem ewo enipem enti asofo no pam asem no enti se wo di furu hu nsuo no ya ne ye ka no eye no kore efuru hu nsuo ankasa no papa eye adwuma wo mo de ye adwuma etimi eweke ai eke se tumi ya Nyankopon de bo nipa no eso emu otu mmeni ade tumi no eti aye doti ekura akwa no enye ade a kese wo be fa no eti wo ka he ma obi mu sesi a na se bi owu atofuwo ana bibi sa no na fa kokra ade ye bibi eye adwuma okay dimi de hunhun mu nsam no de mfani agro me fani agro ewiase so ya hweyie sa ewiase papa hweyie na yini ye tope mo esanse se ni pe ya mi wo ho no wunim ye tumi ya mekuta wunim honhom a Yakopon de maame sa obia woni dia wo che so kasa atuma che de no obia na dia o dia man ye hwa de wo ase ye tatete se oba bi wo cry de beba mochiri wo no na no wa kono hwe pa ne ni pukua ne de wi a nyame osifa bono pa ne ntui he na bu se ya abo ayima o kru from da ban kwan so na o hwe de wi pa bo fro bedwi dano no o so psim na ansa na wa ko wa psim obi amana ka je se abrante jade o ye no ne furu za ka se jade o ye no ana se sa de o ye ono o ma kwa ma eduru ho wi a won timi stop sa e ga na ko stop na nukuro bi anim dina mka so ho eduru ho dia ko timi stop se mutime chima obaya no bi impulse wo kranka wo kra o se ka mi dwama no dwama ma na se o impulse motem Dabi sa utimi jaja tima ma bi wo ho na mo era mpese bi esa me body ya wo kan no kre se de ehunu ma ne bi fefefe e wa bontre no utim se eni nufu esisi wo enufu na nyuntunu ka he eto enwi mu na mu yi na se the shift bibia kama edi mu na mu blast ka mu be yi nwi na se eye wona ase bi ade ne ye omodi na be nwi no abia na busia na ka jo se ye bibia maye eni ese se wuye bibia kuma bibia kama sa nwi no ombaje ana mbososo no boye ndɛn asofo ne se saa wona ase bi omuye sunsuma de nso no eno na mutimi de bibi se bi obi nya funu ho akwa bi no mochima fo mu na muliki sa anwoma no ye no mochima fo no na me saa oho no wo betimi a kyerɛ kakra kyerɛ se wo mu di funu ba wo mu nsem mo yenso no emma yensem ayisa nti wono no saa secret we sofo na na so de ye saa nyankoma de no wo ne wo meche nemu mochima ba ko de wonya mo so da bia no wo mu ja wo mu wa isa no mo so nso mo roba ayi bi yellow ayi bi so mo twa ayisa be wo mo yi no mo de ye no ade no mo ma ne mfa papo mu nko ezo mo ebe so egu sa roba num apaja de asiwo yi o mbesa de fufuro asiwo because ebi mu wo ha wo mu timi be ji sa de no secret o mu tia hu sika saun keze furu so to mi no de koye no onu ni gidie ni se beye adwuma adiama no ela me me akua o New York akua otema o se me muso se wa ye furu adwuma bi ama ya ka cho se efuru no ayira o mochire wo pen ayira o mochire mochire efuru ayira pen efuru no na ye minimu ne se etimi asisa no de ebi esisa se ebi o mkofa no baaye no mkoe no na ni obi de asisa change abem ebi o masa aba efuru wo esi ebi kwampa no makwa kosi bi o so no da mpa so no de etimi sisa enti eno de nya wanwa etimi si odafo mochima bi aka cho se efuru we de menya tenka bi ma no ohwe de wi asi oba ne pa ne shape ne de wi asi bi yi enwi ne firi so ana be ma ne pa
the way the bema sit pa no odi koboi efri at as far as is we be obet from massage the trees the tree see him and I say bi so your body obe pime see him abom tokru ebinti obinka binchiro na wo so nye bi obinka binchire me na mi so no mi die mi hunu ade no so mi hunu se efuri dai ni binti me nye ne mo ya na ya adwene ne se saa wo ba da ho adaja na hunu so be ni se die yeti kika no ampa se saa ma no mo wo eto no wo nufuo kama mo water kama ihu o mu se biu ebiu etiede ya omu zo mo ba yele num said ye wo kanu ye na de ba ko ho ne se sa ba no ahunu ne se no ho ofe no a ye hunu ne se wo ba wo di wo ho di otiase wo de sa di we pa e kwasamado papa ho ya were ho sa de ne nyankopon oba de no wo de ani je ne awere ho na tu ho papa de mi hu se na de go no mi ke sa de be ye ne ma no entemu no o de je to yin what the energy nya wreho etwen and what the two of the my say when ji a ye ne omuntem no ye ne omuntem okay energy nya wreho arefo ne ehwe o mu guys akoi pa o ka tokuru no tokura wo jose no on fa ne ji on fa we want to what the energy what the ho tokura wo jose na wo kan what the energy to ho and what the wreho so to o sa wo ho no ekuta niam mienu na sa woni wo ba ti na bia bibie bia ba muntam ne ayi a wo ba no ba yi to ase wo ho kra no ensori kana mi hu no aje se dem ani je wo mu a fo no ni je no aka se de no da fancy ase na e beto aso ma me ma aye afrefo no so mrem kakra e bia no mentime mbuso bi asem no nso pese on so busa wasem ba bia awoma na tumu o so betima afro 0205 500215 0205 500215 ofata wa ase Mortuaryman o ka cho se sebi yese asa on de ni nsem ne nse ebe ne wonkwa ne momu no abusua no amia no do ye ho ne wiwi ase owo on sheda o me ne do ye wo mi ne owo sheda akra adofo no gidi se on be frɛ na obi nya ma awoma no so no ma mi musa o se wodwuma wo yi da ben pa na unu I'm for Odikai. Hello? Hello? Open you didn't be okaze free. I KUMAWOOD TV. Your friend and again because free konongo. But you know mama on so kakra, na famous mama volume ni suyi odarma. But me say your friend and again because free konongo. Okay, nana manenko. And but some better me offer me bisa offer same way. I am say some man it me sorry be a oyen word to my because me bo asum ni ade. But I am Martina I at some better me bisa say am pasana. So be a oyen word to me sorry be a to me a bo wana say to me ehune now but to me sisa Mate obetenenka why embrace munsu the telephone number beto na was so the echere wadwen so no was we busa no 0205 500215 ofata wa ha ofa ya sorry ofa ya the Mortuaryman I say hello open you didn't be okaze free okay okay nana manenkwe Ambachu, the very first party. Almost a muno, a more hard Najua, almost ye whom could be. And no prayer. Oh, a muno one I dread. A mupi whom could be. And a mucochini, Flanu ye cochini. Oh, when you go to Saba. A muno and Najua, Funo Biana and Najua, or Clano Mupi or about Nicotinci, not whatever. Okay. Mateo question I say. Obey you are no. But me that's you 0205 550
215 also bit my badjumedi so say ya pa you win to see party hey oh Hello. of our shares are true we also manako Hello. yeah hello open you didn't be because free No problem. Hello. open you patch you didn't be because free me to Good evening. good evening open you udin Person me contribute to program no. you Mpacho say me patch oh so yenko yo mate. Oh, hello person bisa say. Kwan ben so na yo mo fa so de defro man gina ho no. mate Eno ani me question. me patch obete nka why what Mate. Mate. 0205 500215 also bit me busa eba pe wo ho se wo funu bi ato ana se person bi sisi funu ma on so a on so wo obejuma bi sisi ni kama ma hello udini we kasa free wo funu ho ye mra me fa nko Baja me hello. ejapa ye nko Baja o mbeze mbisa se. Hello. akra me pacha ye to ne udini be kasa free ye nko ye nim Baja friend me kasa fi chima. okay ye nko Mbeze mbisa se no aya ka wana bi ho a abusiafo de hye no aya omo de da fu no metumi eyi ka wa no e de hye omo nsan mbeze mbisa se eye omo de hye omo nsan e bro mu social bi ana se kawana obodi shefuru no edi nso aso bi bro ma na se die enyina so nsai menye nsa na di kawana ya omo de hye bi ho a omo de hye fu no omo siesie fu no omo tumi yi de hye omo nsan mbeze mbisa se ye nsa so bi bra omo yi de hye omo nsan ana se embro mu social bi ya Matia obeyiwa no kawana omode share efuru no edi aso bi bro mo ana se emfa aso bi bro mo Matia 0205 500215 0205 500215 ye kwa no obi amaya akra question hello good evening. good evening sir Good evening. good evening sir But I was not watching it. akra yenko Hello. udin obo Pacho Boko there. be bacho boko But I was not watching it. na bo ati bacho for so wadwen kire bra na yenko enim Can me try to make a credit. The Mr. Kusian say, nipa di uwa no wu. Bibia no a sequence will be wa. So be bibia di at the moment try now and kwana be na mkopo be gen kwana wie no. Uwa wo. But say o ta so be bibia the me gene me nim di ni nyansam di ni ko. Ya honhum bi na nye sa no mane di asi na akofa sa ansem so obi awu no asa sori no akoyesi. Na me na bi bom na nyansam no obi awu awu. No wu achi no nfisa atemu ne ho. Ya kaka bituma kan. okay me da say me last call me for two calls per na the ya phone AC I famous the hello Hello. yes dear madam me bacho didn't be because free Me pacho ye frame me George na me kasa free Sumahin kru. Sumahin krumwa Me pacho me question ne say. Say obi wo mono sa na o mo de no kwa mo kira. Ya fa nipa no to me kire de eku no. Abusianfo be de no amonte ase ntimi bi sa say ya o to me kire Mortuaryman say de eku no o to me kire sa. Say nipa na wuru na dana ye de na kwa na o to me eda bibie kire Mortuaryman no nya nda. Mo piafo me da so obi yiwa no. Me last call na infa afra phone nsi onya my dear na me nkwa na famous akra okay hello last call Hello. Good evening.
Mekacho ndi ofenka po mekase free sunyan me pese me busa se yesu ya ye de omugu fridge no mu a omudi nkomo eye nokra na mo pia for senkafo na o ka se ma ya hello yeah o ka se ma senkafo ba ya eye akufo do na se mahama Debbie me evangelist oh okay evangelist okay ko sunyani on Debe na Kristo beba. Me pacho se. Debe na Kristo beba. Me pacho o se de. Debe na Kristo obeba. Me pacho eno de mint ye de yuguso Kenya me se Accra ebe Sachra. Mo Sachra manfo. No bodo makwan. Hello. Me obon. Me Sachra dom e de wa ko heaven dia obon. Okay. Ode mo ko Abraham kukumo. Me ba se. Ode mo ko Abraham kukumo. Munye kleo. O ba to bo ase peka fo jaisa. Ode mo ko kukumu. Me pacho o se. Ode mo ko Abraham kukumu. Me pacho ane. Okay. Na me pacho ko Abraham kukumu da. Na mo ko sese wa ma omo. Me nyanko ho da na me ni se bi debi. Ebeko. Na obi onko na odi ho adanse sei. Sani atro. Say the tro ne kano. Enti udi tro ne ho adanse. Pia for senkafo no. Abraham so kukum so ense wo. Mo ko na so de bia ko Abraham kukum. Na me susu se e ho no enyema. O de be enyema da. Enyema da. Enipa ye wu he ye de na furu ni nipa do mabu de da omo. No bia so safo so kase wo ko no won chira Abraham kukum. Na kuku izo ni kase so say ya so say Egypt sorry Israel ebi wo America me papa otwene kokọ America no obi a twa letter ye wo the holy box and I say who obi a di ne letter and ne how obi a kọ ho sa letter since kojo wo a mo de koyi ho nye mada sa so na Abraham bukum so te so ho nye mada na me so me busa mu say Kristo obaye no obeka ne nsempa ka awie enso de bi edi no wadanse wufo ani hu Kristo memfa mani hu Kristo enso mo do mudi ho wadanse se aha na de no wo ho na me hawo no gidie nso Onyankopon no ka so se wo gidie ti se sene pia bafu a wo beka se mi ponko fi pugrum ezu betio eti se gidie Onyankopon fa nsi edua bia so wa fancy baby wa nka se Christopher nko ne on se pakani no obeka na asema ko afrefo na afre omo nsem what be emu de na wi ano na yenko enim na for telephone number to ebie no bi wo funu bi asabi o se bra bededa no yo edase enso mabusa bebre enye ni nyina na ye betimi eya no samre ya ma wo mti ye ne dia ama no e chire me na ma no ba wo mfre me metom bo ase ma chire mu ansa na ebe eyi o ma no fa o number no tudwa na mi technician for no mo fa number no to screen so yo me nama de mi isu nama ba akopɛ because nama ye kan we no na amexia mani pakro no enti me nama ye 0243 22 55 60 and I screen so nya no a oh yeah all right enti 0243 22 55 60 obeba ofaya ebubo nsrawo obeya djuma ma ofewo so debi wona o ma de ase ya ompese sese mane efe mane sere no wo mu nipa akowuo mu ensei oh yes o se wo bi wo ase na me kire se ade hia nipa wo bo kan sei o sa ma men chiro baby a enipa no kotu biewu a ya na nipa ye de ne se wo de say the out of form na ase out of form na de ekosa amnamu na ase wo ba mo nsemu de ase baby wu ye de frifie abusia akura ne kama wo ho kamre no kwa bi kura no onware abusia be se meja be pa no be pa na ntuma bi ne de akuru no ho kama ye de na ba atuka kama ye de na ba she frigi ye de ne frigi na wo mo la ye ma ye ne say no no na nsem efram ko de dae ambulance o mo fa e wuni ho bo bi chobe kumasi ya kumasi ya no
60 million. Wow. Hey, if I say, you know, now what can you say for us? Nobody. Self-run, Adaka, woman, adequate, me see me jam video. Adaka, woman, edited down 300 million. Of your question, I buy American gas. Jimubi, na FL number 2. I say, Jumedia, Udi, away from home. What are my yo? My number of your bubonsra. My number is 0243 225560. 0243 225560. Made there from me video me to fundaka anam pam funu atade me of a buban sama mu kokro family onko akotokre enka soroda obi busa say bi efunu ba eye mobi a wona na musi se na se eye fofora se bi otumi kan ha wo kire se ade we ene ku no efunu entimi nka ha wo nkire na wo ye honhom no o musu ye daye okay so mu daye ente munya eye yi kire e kire abusia okay yamon tawtaw obi so say sebi efunu no so motete say efunu timi hwimo so mu ne sa nyomanyo ne sebi efunu kawa bi so ye de hye onso munya susu efunu bia ni wa betimi anya aya ahye say o pagya ne nsade akohwu obi aso efunu bia ni ho ene bia no bi beka se bi si sa de a ene na eye hunhum tumi bi na wakogye ana odi ye adwuma no ana wonfa woni bodia na wonfa your friends say where you fanko obo ho head akwaje saa kawa e de ahye ne nsa ana odi ye adwuma no ana atwi adwuma no de bre no a na wo ye dodo eze se ukọ de wa kra dia na so wa bo ade ebekọ no wonfa nko eti saa de no mo no bi obeba betiaw eye bi aduro so ba bia akọpa wo abo ade no ana ebetiaw ho na se funu no per se die woni tumi bia ye obetumi bia be yesu saso eti so bi de funu no kohia bibi saa e de metumi aka ne se eye duro bi na ono wokwaji ye ode ye adwuma no kami ya wa menkwaji ye duro a be de ye adwuma yi e de ya na ba ko ihunu bibi be kai e hyemi eye me wode ring ana hyemi na Meda say ma memo 2 minutes obebu say na wadwuma ni sitie fa kire na fa telephone ni bia oyi wadwuma no ni yenko memo 2 minutes pe yo meda say obi bu say kwa fa so nu ejina ho ye time no nti enipa kro o flower enti obechechi ba kire ni kire adwuma oyo e fa efunu ho na obi so hia wa no ma ben bia be na omra na yemfansi meda say yo obi ehia me a Bedika aka se me wo konta ase kokodai ana me sanso eti atosu munako ana me nama titru ene no office pa kese ofre na manu 0243 225560 bedidafunu bitwa video bitonfundaka bipam efunu atade me ye awisia edo ibi ade ritu ye komo no eno so ye bi enti efunu bibia se eye yidie uhumi ofaya obubonsra bepe bibia de amawa amasewo pagro penkonya canopy niama bibia de aye wo yie niama bibia so aba fo mama bibia so aye kama de amawo de o de fam so a ene bibia be ye kama de amawo na efunu ene ade sesi a no asa be kame ho a be ye ho adwuma bia na odihie no wo wuye no na opese ye sre bibi ewo no hode ma wo eno so maso ahwe o mo be so me daye no ana menya adwen se ifritim be so me daye ampa me kom no me ka kire o mo no a na wum ene ne kese sunsun o mo ye sunsun ampa etiri se me no agire furo no ana se ye sie no kra na me no ko na no so na me no de ade srede bia se mekuta shrap na me be srade na na se me de ma na na se de se me wo no a me se me de ye no me de ye na me kasa eche funu sa dia wo mu ehia no efunu no waye honhum ntino wanya mfama wo no wo beye ade ne di amaw amo hu se sunsum no se efunu no akoka sunsum ho amo ye ade bia etimi bua enipa se esan se nyankopɔ okra o ka kire wonu se kire to ye de miamai eto woti bom na mebia hwehwe na obehu busam na mede bema etimi na mebusa sa honhom no wo mo so wo ho kwa se wo boa wo eti sa de so no me ye hu adwuma me da se ofuru si bie bom no obebio hini hwehwe na
Yeah, I don't know. 80 of your number is 0243225560 0243225560. Also, men can say ono die e fru kwa and wede odi the juma. So problem na be the crucial amount. And I say ade na say no person be see ma abusu no hu se sebi. Modehye no oso mbo mamo a monfra 0243225560. Na me am bedi dwumadi hu chairman from ku Facebook bonten e kina hyene so na share me wase na kina no asem be pefie efia ase no na me ka choro se uni akukuduru uni ahoden anase okra munye duru a e kina me nhia me wase because ensema be pie ase no na hinta se me de bro kira no menua so one man tenase ahwe bia no wa ye ho na mo nso nya kodo tenase a bo se wiase atiwe no enye ye nkwa ne enya ho eni ya ho mini adamodika ho bi na enya no wasetere mu ase no na se one nantre we besenya nsemu a bese koni ne haba no yetase ne de no otewo anase ne du esi wo no na wo bi asemo no de ko panyin bi o se kufi enye nyansafo ne ba etase no no de no ogina wo no ene etase no enim aha na me dwumadi bi so bidia ne eye kufi subonten fa yaw eye de Mortuaryman ena wonten bi be sia sei maka o se china shawa sei eno so be be na ye dwumadi e chance